Nipa nyina esu sɛ wo nua kura nim baabi esie no. Nipa nyina esu. Nsuo na akɔtɔn. Nipa nyina esu sɛ nim baabi esie wo nua. Ɛho mma nso nyina gu kɔɔto. Nti mu sɛ Tupac sɛ hwan na odii Lumba adeɛ a ɔno na ɛkɔgyina hɔ? Ɔno na edii Lumba adeɛ anaa? Nti wo deɛ papa no ɔbaa sɛ bɛdwodwo n'abrabɔ bɛgu n'anim ase anaa? Abusuafoɔ yɛma mo nyinaa akwaaba mbra Nyansapɔ TV so. Ka sɛ Nyansapɔ a, na wagye me so sɛ sane ne badwemma kwan so. Mɛsrɛ wo sɛ subscribe to channel no, like, share ma obi biara ɛnya bi nhwɛ. $100 nso deɛ ɛho hia wo paa nana. Nkyɛ ma obi biara nya bi nhwɛ nokorɛ. Ɛkyɛ ampa. Ɛkyɛ so a na ɛdwo. Mm, ampa. Dɛ mede kɔtɔ kaa ma mebɔ me so buo. Kaa so dɛ nkyɛ nkyɛ ɔsɛ lankyɛ foforɔ. Mhm. Ɛno ano no. Ah, nti hyɛ ma obi biara ɛnya bi nhwɛ comment section ɔso yɛ wo dea. A na wakyɛ w'adwene ama no ayɛ kama. Me ne Comfort Black na atena ase nnɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ. Mema Nana akɔ aba na yɛde ɛnnɛ nkɔmmɔ twetwe no nyinaa no ahyehyɛ so. Me din ne Ɔbaa Yesu Ama Yɛboa. Nana, mema wakɔ aba. Biribiara bɔkɔɔ. Adwuma so kɔ sɛn? Biribiara bɔkɔɔ. Biribiara yɛ fine. Saa pɛpɛɛpɛ. Deɛ yɛ pɛ ate ara no no, sɛ w'ahoɔden na adwuma so kɔ so kama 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 na woboa. Wɔn a wɔn adwuma asɛe na adwuma asɛe yɛ deɛ mm. adwuma ntumi nsɛe. Because nokorɛdie ɛne adwuma pa ne nam. Okay. Wonni nokorɛ deɛ a mm. adwuma bɛsɛe. Mm. Ɛno ano no. Nti yɛnni nokorɛ ne adwuma nso nyɛ adwuma. Fa nokorɛ ɛyɛ. Wowɔ adwuma mu a nkɔkeka obi ho nsɛm nkɔtwa obi ho nkontompo. Adwuma no yɛbɛsɛ 7 o'clock abla 7 o'clock. 10 na yɛbɛpɔn a yɛapɔn 10. Nyɛ nkontompo biara asɛm ni na mefa ha mesene ha daabi mm. adwuma bɛsɛe. Na ada asɛm biara mm. mate aseɛ. Nana yɛ na ase. Nana ɛɛ na na eh, court wɔntumi ankɔ court Accra mm, mm. court injunction ho nsɛnsɛm yi a na abusuapanyin Tupac dadaa ɛne na lɔyafoɔ ɛrepɛ de ato Daddy Lumba Celebration of Life yi so. Wɔn sɛ saa court no ayɛ yɛkɔ aba yɛkɔ aba yɛkɔ aba. Akyire koraa deɛ deɛ last one wɔn kɔɔ yɛ ansa na wie bɛba so yi na ɛyɛ abusuapanyin foforɔ a yɛayi no abusuapanyin brɛfo a ɔde letter so akɔ akɔma court ɔpɛ sɛ ɔno nso yɛ dɛn ɛbɛka case no ho nfa no join case no. Ɛn court a asetena wɔn kɔɔ no last one yi deɛ ɛsɛ deɛ court agye ato mu sɛ abusuapanyin krataa na ɔde aba no wagye ato mu sɛ obetumi abɛka case no ho. Ɛna so mu sɛn? Hmm. Ɛyɛ asɛm o. Sɛ wodi nsɛm bi akyi a, maame, hmm. wanhwɛ a wano obi bɛ sɛ fantini bɛ sɛ ka wano paado. Ka wano paado. Wanhwɛ yi a wobɛka deɛ ne kwan ase ɛka. Hmm. Nti abusua panyin na wɔn asɔre de celebration of life de injunction akɔ akɔto so no. Mhm. Nti ɔno n'ani ngu. N'ani nwu. Na n'ani nwu anaa? Sɛ sɛn? Sɛ wɔde celebration of life wɔde injunction kɔto so n'ani nwu. Nipa te sɛ Lumba awu wantumi ankyerɛ baabi a ɔsie no mpo. Mhm. Ba celebration of life deɛ watumi de ayɛ. Wasa asɔre sɛ ɔkɔgye award. Nti wo deɛ papa no ɔbaa sɛ bɛdwodwo n'abrabɔ bɛgu n'anim ase anaa? Ɔna na sɛ award ɔkɔgye nyɛ bɔne nyɛ ne bɔne kwan so a. Award bɛn? Ɛyi TGMA ɛhyɛ Lumba animuonyam a mm. sɛ ne ba no. Woyɛ deɛ ni? Meyɛ deɛ ni. Mm. Meyɛ akanni ba. Woyɛ akanni ba. Mhm. Akanni ba sɛ akanni wu a hwan na edi adeɛ? Yɛyi yɛyi obi a odi adeɛ. Nti musa Tupac sɛ hwan na odi Lumba adeɛ ɔno na ɛkɔgyina ɔno na edi Lumba adeɛ anaa? So far yɛnnim yɛnhu yɛante din bi asɛ. Nti adɛn na obi awu watumi yɛntumi nsi di odi adeɛ na deɛ odi adeɛ no nyɛ odi adeɛ na ɔsɛ kɔkɔ gyina mu. Hmm. Deɛ odi adeɛ ɔno na sɛ kɔkɔ gyina mu fa award no. Nti abusuapanyin kɔ gyina mu abusuapanyin dadaa kɔ gyina mu no wɔn na edi Lumba adeɛ anaa? Wokɔ asa kɔdi ne ba atɛm sɛ nkɔ yie ɛwɔ sɛ nka ne ba na bɛgye no nkɔ yie na wahu ɔba a wadi bɛrima adeɛ da. Hmm. Lumba wɔfa asefoɔ ni hɔ. Ɔsɛ ne mma no na yɛkaa sɛ wɔn ma mɛgye nti nkwadaa no deɛ. Na hwan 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 na di ne ba adeɛ? Kevin na di adeɛ anaa hwan? Asante amammerɛ mu wo wo papa ntumi nni adeɛ o. Hmm. Ɛna sɛ yɛwura Asante hen dan Nyankopɔn bɛto ne nsa afrɛ no mhm. ɛne nana bɛsa ne ba ba bɛdi adeɛ. Nanso kyɛ mu sɛ ɛyɛ saa so ɛnyɛ yie. Ah ɛdeɛ mu nea Ghana nankasa no wodwene nneɛma bi ho a wohwɛ a wanka wɔn ampa do wobɛkasa atia obi ama wakɔnya hmm. asɛm o. Hmm. Ei. Hmm. Nti nso sɛ ntwa yie sɛ ɔkɔɔ stage nso kɔgye. Na wankasa hwɛ twa yie. Ɛkɔboa ne ba ne na sɛ ne nana o sɛ ne wɔfa ase. Wo deɛ wankasa koraa sɛ wohwɛ a ɛkɔɔ yie anaa. Na ɔba di adeɛ. Ɔba nni wotumi nni w'adeɛ deɛ. Ɛhɛn. Nti bɛne sɛ na ne ba kɔgyina kɔdi awɔ dasa kɔdi akwadaa no atɛm sɛ saa na woyusu eh, berempɔma eh, Faustina Fosu ɛde ne kɔyɛ ayie owie obɛsui sui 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 saa na wobɛyusu ne ba no so de no akɔgye award. Hmm. Wo se ne ba na ɛba bɛgye wokɔtaa n'akyi kɔdu ase nkɔ yi akwadaa no abɔ dam. Ɔmmɔ dam. Nti deɛ ɛka sɛ bi nkɔ yi a. Wɔsi nisuo ataataa akwadaa no nti. Nisuo nisuo bɛya. Hmm. Ayi na so otumi bɛtena hɔ bɛyɛ ne papa ayi nisuo antaa no. Sɛ deɛ ne yɛbɔ ne papa nnwom ne yɛyi ne papa wɔ videos na yɛyi kyerɛ no no nti nti ɔno abusua panyin no dadaa no wɔne akwadaa no hwan na ɔsɛ ne werɛ ho. Wɔn nyinaa wo deɛ ho bom. Nti wɔn de wɔtumi kɔgyina hɔ ka aborɔfo akɛseɛ saa kɔ tii mpo. Ɔsan pagya ɔsan pagya ade no kɔɔ soro. Mhm. Maame, abusua bɔne mu tena wɔn. Hmm. Sɛ wokɔ firi abusua bɔne bi mu a, ɛyɛ awerɛhoɔ ankasa na saa na ɛsɛ ɛba. Hmm. Nipa awu yɛn ho deɛ odi na adeɛ ehu baabi a esie no akɔgyina. Ɛsɛ awɔ na ɔde kɔsi he. Nipa de bɛkɔ ne fie hɔnom baabi a ɔte sɛ ɔde bɛba abusua fie so abɛsi hɔ a ɛne yɛnim wadaroma. Ɛsɛ court na atu ahyɛ ɛyɛ next month. Ɔmfa award no mhm. nkɔ asie hɔ nkɔkyerɛ Lumba sɛ award yɛde maa no wɔ n'akyi ni. Mm. Owie a so ɔno deɛ social media de wɔnyɛ na wɔ hɔ. Ɔmfa camera ni akyiri. Ɔmfa nkɔ asie hɔ. Na ɔnkɔkyerɛ baabi ɔsie Lumba. Na ɔmfa nkɔkyerɛ no wɔ hɔ. Mm. Makɔgyina w'anim agye ama. Makɔgyina w'akyi akɔgye award no nti ni. Ɔmfa nkɔkyerɛ no. Owie a ɔmfa nkɔsi ɛyi Lumba fie hɔ ma no. Mm, mm. Ah. Na baabi a wo sɛ ɔnkɔ asie yɛ wɔn nso yɛn hu yɛn ante sɛ osie na sie bi asie bɛn ɛna ɔnkɔ yi. So wɔn na betumi akyerɛ. Hmm. Ewiase woyɛ ɔho bebree sɛ w'ani ate a hmm. woma apɔnkye akye. So akɔgye award no baabi a ɔde kɔ no ɔfa nkɔsi ɛ. Hmm. Mebɛka kyerɛ sɛ ɔntumi nsie Kofi ɔtumi sie Kofi a na ɔkɔgye award. Kofi wankɔ hɔ. Masa. Kofi ayi ase yɛn ho no hɔ. Me deɛ me no wodi abusua wɔ akyi a wanhwɛ abɛka deɛ ɛnka ho. Kɔ sɛ me m'abusua paa sɛ metwetwe mu twa a oh kasa bere bi ahurihuri nenam amena so nka bi koraa so nni hɔ nka bi so ani abɔ. Ana ne nka dɛn na asi? Ah! Wabo wobɛbo bi no ana? Medɔ Nyankopɔn kama abɔ bi ama bi ani apae. Nipa te sɛ Lumba mɛtumi ato mboa sɛ gu papa yi anim ase sei. Mm. Ada ɛdeɛ nkwa na Lumba bɔne bɛɛ pa na Lumba bɛyɛ. De ade na wayɛ. Gu papa yi anim ase from aba na wu yɛ bɛsi nnɛ nim gu aseɛ nko ara. Wu yɛ soso nka mu atwe kakra ɛkɔ a ɛkeka kɔ afe. Yɛnkɔ kɔɔto no so. Ɛkeka kɔ afe. Yɛnkɔ kɔɔto no so na. Still. Ɔnya ɔde ɔkyerɛkyerɛ no na injunction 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 bɛyi. Court tu ahyɛ da wasan atu kɔ eh, next month bosomi edi yɛ ni 29. Na sɛ court no court no pɛ sɛ bi a ɔtwentwɛn asɛm no so kakra ntira. Sɛ mu ayɛ wa because asɛm no yɛ tenten dodo. Sɛ sɛ court agye na new abusuapanyin foforɔ no atum deɛ a wɔn pam new abusuapanyin old abusuapanyin. Old abusuapanyin. New king new law. Nti abusuapanyin no nyina asɛm nkɔ fie ɔno nso ɔntumi ne n'abusuafoɔ ntwema nso. Na mimi hu baba gyama mo ne lawyer Fatima wɔn nso wɔn yɛ lumba lawyer. Me ɛnɛ mebɛka wɔn twi wɔn nyi wɔn asom na wɔn ntie ne yie. Na na megye die sɛ wɔn tie wɔn nkratoɔ. Megye die sɛ wɔn tie. Mete hɔ yi na meyɛ ma ma mefa sɛ mete hɔ yi mewɔ lawyer. Mhm. Mewu a mhm. me lawyer ntumi ne m'abusua ntwe manso. Okay. Me me lawyer ntumi ne m'abusua ntwe manso. Because lawyer no gyina hɔ ma abusua no. Hmm. Eti sɛ ne yere kora fi so bɛfa lawyer a ɛnyɛ mo na ɔsɛ ɔyusu mu. Ɛwɔ sɛ ɔkɔfa ne lɔya nko na mo mu gyina Lumba abusua mu na mo ne ɔbaa no twe manso. Ne yɛn mo nkɔgyina ɔbaa no afa ne abusuafoɔ nkɔtwe manso. Sɛ ɔbaa no a mo lɔya faate ne ɛfrɛ ne sɛn ɛɛ bɛrima no de sɛn. Alɔyafoɔ aka yi bɛrima no de menim ne din mpo. Ayi ayi oh. Na lɔya faate no na ɔno deɛ sɛ menim ne din paa. Ɛna baako ka ho baako ka ho. Okay. Deɛ nansa ne audio piepie abɔnten. Ayi. Ah, ma hu no. So ɔte aseɛ. Mm. Mo mo akɔ sɛ mo ne abusuafoɔ na ɛtwe manso. Na eh, lawyer lawyer bɛyɛ adwuma ni. Mm. Asɛ lawyer wo ne abusua no te sɛ me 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 lawyer mm-hmm. na ma wu a na wo ne m'abusuafoɔ ɛretwe manso. Nti wo gya Japan akɔma hwan? Abusuapanyin ne wo abusuapanyin ɛbaayɛ sɛ ɔno deɛ ɔmfa n'abusua nkɔ kɔɔto na ɔnyɛ lawyer so a wɔsi ne yɛ agye sika ansa. Mm. Na sɛ mo selfish interest nti. Ei, masa Ghana nsɛm wɔ ha o. Mmabunu no yɛnsua adeɛ o. Ɛsɛ aduabɔ mpa mu da o. Nti yɛwɔ nneɛma bebree bi wɔ hɔ a maame Lumba deɛ wei wɔn ɛyɛ adesua paa na ɔsɛ Ghanafoɔ fa meyɛ mfa no agorɔ. Yɛnsua adeɛ mfiri mu. Mmarima no yɛnsua adeɛ ne mmaa no so nsua adeɛ papapapapa. Nana wadi kan wɔbɔ adesua so wɔda ama de boa me fiti ahyɛseɛ bɛsi ɛnna a yɛrekasa yi. Hmm. Adesua bɛn paa na wosusu sɛ nka yɛnsua mfiri mu? Yoo, meda ase. Yɛni kan kɔ mmarima no fam. Okay. Hwɛ, woyɛ barima mhm. na woware wo yere. Mhm. Na wofi sɛ aduru baabi mhm. na sɛ wo yere no wo ne no abɔ bra na sɛ awaregyaeɛ koraa na mopɛ sɛ ɛba a montena ase mongu awareɛ obi akyɛfa ɛwɔ mu no obi amfa ɔnkɔ ne baabi na akɔyɛ te sɛ because of sɛ megyaa wa ebi ɛka no a nneɛma a woyɛ maa me no m'anim bɛgu ase nti no daabi yɛmfa saa ntena wiase sɛ woyɛ bɛrima na wote saa a mm. waso bɛyɛ hye ɛna wonim sɛ bɛrima bi a ɔwɔ yere mhm. a wɔsɛ awɔ mpena wɔ akyire biara ɛsɔpɔto mm. tim bi mm. because wɔn de onim sɛ ɛyɛ saa check so ho ɛnna ɔbɛka bi ama wɔn baa woyɛ saa ɛnsi wo kwan sɛ bɛrima wobɛtumi aware ten ne nyinaa yɛ ɔmmɔden mmɔ mm. fa wo yere tena ase kasa mhm. ebi a ɔbaa mhm. sɛ sɛ mehia nkwadaa dodo baa sɛ wontumi nwu biem mepɛ sɛ mewale bi ka ho na mewo ɔbaa no pɛ ɔbɛte ase ɔpɛ ɔbɛka sɛ mentumi ntoma menkɔ me baabi mm, serɛ na ɔnte aseɛ saa ne teɛ. Na nyɛ w'adwene sɛ mekɔfa ɔbaa no de akɔsie mhm. na daabi. Mm. Ei, nyɛ Ghana nka menim sɛ yɛwɔ mpena awaleɛ wɔ hɔ mm. ne yɛnyɛ papa panyini na ɔbɛtena sɛ yɛwɔ mpena awaleɛ wɔ hɔ. Ɛsi so wɔ court, ɔka no so wɔ court. Mpena awaleɛ. Yɛgyina so de bu asɛm. Mpena awaleɛ wɔ Ghana ha. Mm. Aba, ɛdeɛ animguaseɛ ni. Nti wokaa sɛ ɛnka ma amammerɛ ho. Ɛnka amammerɛ ho. Ɛnka ma amammerɛ ho sɛ. Ɛnka amammerɛ ho. Ɛni mpena awaleɛ wɔ hɔ. Yɛwɔ asiwa. Historian naa na oh, akasa. Oh, historians. Ɔno na akasa sɛ ɔti ɔsua Asante amammerɛ no, ɛka amammerɛ no ho. Ɛnyɛ nokorɛ da biara da. Santini ba bie no akanni ba bie no ɔbɛka kyerɛ sɛ yɛwɔ mpena awaleɛ wɔ hɔ. Hmm. Mpena awaleɛ yɛ deɛn? Mpena awaleɛ. Na adze ɔnya de mpena no abaa sɛ awaleɛ. Mpena awaleɛ. Di kan kwan de awaleɛ bɛsɔ so ɛnyɛ yie. Ɛnyɛ yie. Hmm. Yɛwɔ asiwa ɛna yɛwɔ mpena twɛn ɛna yɛwɔ awaleɛ. Hmm. Nti yɛn ntina bɛkaka bɔ sɛ yɛwɔ mpena awaleɛ wɔ hɔ. Dabi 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 wɔn ahwɛ yɛ abɛkasa atia obi. Hmm. So sɛ nyɛ adamdeɛ bi na ebi akɔ baabi a asɛm yɛ ka no wɔ yi. Mpena awaleɛ. Abɛtumi agyina Asantehene anim aka kyerɛ sɛ mpena awaleɛ wɔ hɔ. Ɛwɔ manhyia afa wo ho adi. Ah daabi. Kɔɔto a na abɛtumi aka no. Mpena awaleɛ nni baabiara. Yɛnni mpena awaleɛ wɔ hɔ. Akristofoɔ koraa abra mpena. Na deɛ nti na yɛn amammerɛfoɔ na yɛbɛgye mpena tom. Yɛnhwɛ lesbian ɛne gay. Nananom nnye ntom. Akristofoɔ nnye ntom. Muslimfoɔ nnye ntom. By Christian gye tom. Christians. Christians agye atom. Kwan bɛn so? Ah, na aborɔfo na wɔde asɔre ba ɛnyɛ wɔn na agye lesbian ne. Ɛsɛ wɔn na wɔn hyira sɛ wɔn wɔn awaleɛ no so a. Nyɛ aborɔfo na nyɛ asɔre dɛm na wɔn gyina asɔre dɛm wɔn yɛ. Ɛhɔ ara so na wɔn gyina so wɔn kyerɛ so. Nti ɛna nyame nku wɔn. Hmm. Nti sɛ wɔn pɛ sɛ Nyankopɔn ne mo nyam bɛ mu ɔsɛ Yesu sɛ mmerɛ ne bɛko na wie akyiwade ɛbɔ man bɛba. Nti yɛde na akyiwade na ɛbɔbɔ man a mo so mo mpene. Yɛma kwan ma akyiwade no mmra na ɛmmɔ man no. Ana yɛntumi ma kwan ma biribi ammɔ man no saa. So ɛno nti na Nyankopɔn sɛ yɛwɔ adeɛ nyina ho kwan nyina na ɛfata yɛ. Nokorɛ paa. So ɔte aseɛ. Me me mma kwan ma m'abusua ɛnyɛ saa adeɛ no. Wo so wo mma kwan deɛ asase bɛtu. Ba obi ama kwan. Si yɛnyɛ. Nti wobɛgyina hɔ bɛka kyerɛ sɛ mpena awaleɛ wɔ hɔ a w'adwene kyerɛ wo sɛ. Yɛwɔ asiwa ɛne ɛwɔ mpena ne ɛwɔ awaleɛ. Mpena bɛn na atumi ayɛ kuna? Mpena bɛn na ayɛ kuna? Dabi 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 ah me ne obi awo ɛnyɛ awaleɛ. Mhm. Eh, me ne obi ɛte bɛn abusuafoɔ nim yɛn. O oh, yɛawo yɛte dan baako. Mhm. O oh, ne maame nim me ne papa nim me. O oh, yɛn nyinaa didi bom. Hwɛ. Hmm. Ɛno nyɛ awadeɛ. Dabi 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 dabi. Mmom de yɛagye wo tiri nsa. Saa abusua tra so ahyira so de ama wo sɛ gye kɔkɔ kɔbɔ mo bra. Hmm, hmm, so nti nsɛm bi wɔ hɔ a wɔn nyan keka ho. Ɛna na adesua no ka mmarima nko adeɛ mmaa deɛ no so ɛ. Ɛsɛ adesua yɛ nsua mfiri mu no. Mmaa no so so. Mhm. yɛ mmaa bi a mmaa bebree wɔ hɔ a wɔware wɔn kunu mu a mhm. ahosiesie na wɔn agyae. Okay. Baa bebree wɔnya ware sɛ ekim a. Mm. Ɔbaa bi wɔ ɔkɔda ne kunu nkyɛn koraa gɔn sɛ esi ne nan ase. Ɔni ne ho ni bio. Ɔni ne ho ni. Hmm. Nneɛma bi a na nka mpena twe nim na ɔyɛ no ɔgyae. Ɔgyae. Ɛna de nti na ma yɛ wusu sɛ mmaa mmaa no yɛte da saa. Mmaa bi wɔ hɔ a wɔn hu ne sɛ o oh, waware me awie. Okay, nti oni baabi akɔ. After all, ma wo awie. Mm. Dabi. Mm. Ɛwɔ sɛ ahyɛhyɛ na bɛrima no hu wo no, deɛ na woyɛ na ne kɔn dɔ wo ware wo no, mɛnsesa mfiri ho. Ɔbaa wowo a no nkyerɛ sɛ wasɛe. Ba yɛwɔ mmaa bebree wɔ hɔ, bohu sɛ waware mhm. na nneɛma sie, watoto nneɛma agu basabasa, mhm. nkonnwa mu na ntaaleɛ, nkwadaa ntaaleɛ deda ko, dabi. Mm. Time na bɛrima no hu wo no, anigyeɛ na ɔde hu wo no. Yɛwɔ mmaa bebree koraa wɔ hɔ a wɔware. Ɔsɛ medware koraa mensra. Ɛɛ me ti koraa menyɛ. Ɔnhyɛ ataade papa na ntoma si n'asene na de bi esi ne nan ase na kɔnkɔnsa kɔnkɔnsa na awɔ adwuma bɛsɔrɔ akɔdi kɔnkɔnsa mm-hmm. efie bi asɛm bi asi a yɛmfrɛ no obisa no oh wowɔ hɔ adeɛ ba oh na ano ka ntɔkwa de si a na wɔ hɔ ne yɛfrɛ bɛbusa wo mɛmɛ yere na ayɛ saa wɔ ha wɔ ha mɛwae wɔ ha nyinaa firi ato ato fam next time mm-hmm. yɛwɔ nneɛma bebree bi wɔ hɔ a ɛwɔ si yɛsua mmaa no mm-hmm. ɛna ɛn sɛ yɛwɔ adeɛ bi te sɛ ɔbaa tumi ka sɛ me deɛ manya aware bɛrima no awie bɛrima no adwuma asɛe nti afei na me so mɛkyerɛ no hmm. daabi bɛrima hwe ase ana nkyɛ sɛ na awie yɛ ano sɛ woanhwɛ yi ne duru baabi na kɔtɛne a ɛno nti na bɛrima nni sika a wonim ɔbaa type ɔpɛ no na saa asɛm deɛ ɔyɛ a woka me nte mempɛ sɛ mepɛ sɛ mɛte koraa bɛrima ne sika onim ɔbaa type sika ɔba nim ɔbaa type ɔpɛ nti ahia no deɛ saa bɛ na me meyɛ type mmoa ɛno na mɛkyerɛ ɛno na ɛwɔ sɛ wowɔ ɔbaa no wosua adeɛ hunu sɛ time no a bɛrima ne ni bi na ɔbɛfaa no korɔkorɔ no Ma no nhunu sɛ ɛnyɛ biribi nti na ɔbɛfa no na mmom akoma. Nti sɛ nnɛ no onya sika na ɔbɛtɛne ne ho atia wo a, mm. obiara bɛko bi ama wo. Ɔhu sɛ amanfoɔ akoma ma me akosua sɛ wa. Obiara akoma ma me akosua sɛ wa o. Mm. Asɛm no no no. Mm. Sɛ bɛrima no nni sika na onim ɔbaa type a ɔpɛ. Bɛrima nni sika na na onim sɛ ɔtumi fa virgin. Ɔpɛ mmerewa naa. Na nnɛ no a ɔkɔnya ne sika wie no ɔhunu sɛ mepɛ virgin. Mm. Nti sɛ ɔbɛrima no yɛ wayakayaka deɛ nam ɛdɔ a wodɔ na ɛde kyerɛ abusua ɛda na ɛde kyerɛ yɔnkoɔ ɛne ne business partners foɔ nyinaa wo show ɔdɔ kyerɛ wɔn mm. wɔn na ɛkoma maame akosua sɛ wa. Nka obi asɛm deɛ nkobi obi asɛm so sɛn maame akosua sɛ w'asɛm yi o. Obi deɛ so sɛn ne deɛ. Ah, wɔgya yɛ kuma maame no. Maame yi sɛ wɔ bebree anyini kyɛn no hwɛ n'ano yɛ a wɔkɔ hyia no wɔ ɛɛ Mother's Day wɔ America yi. Bebree na akyɛn maame no. Celebration ne celebration. Ɛnso so wɔn frɛ ne maame prɛko pɛ. Mm. So ɔte aseɛ. Nti wote hɔ a adeɛ woyɛ adeɛ a mhm. wo deɛ yɛ mm. firi wakoma mu yɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ bia asɛm ba a nkurɔfoɔ hunu na ɛbɛko ama wo. Ɛsɛ maame nkurɔfoɔ hunu na ɛkoma no. Mm. Na nka me kura maame lumba ngu anka menim no. Ɛnso no nokorɛ memegyina nokorɛ afɛn nti na mɛkoma maame no. Mm. Obi tumi frɛ me ɔsɛ nana hmm mewɔ problem o. Ɛnso menhunu sɛ wowɔ team legal wife. Na me se sɛ wofii sɛ wɔkɔgye obi kunu deɛ mfa ma ha. Mfa ma ha. Mfa ma ha. So wonim sɛ adeɛ no a woyɛ no ɛnyɛ deɛ a deɛ na ɛsɛ sɛ woyɛ. Sɛ papa no fii sɛ ɔbɛware waka ne yere ho a wonim ne yere no akɔ hɔ ne ne nkɔdi nkɔmmɔ. Ebia sister sei ne sei ne sei na aba me ne wo kunu ntam o. Saa ɛne yɛmfrɛ bɛrima no mmra. Yɛmfrɛ no aba. Ɔbaa yi sɛ wo mpena no no wowɔ ware no aka me ho. Bɛrima no anim abusa ae wɔaka abom. Na mmom woyɛ sie no deɛ a ei yɛwɔ mmaa bebree yɛwɔ mmaa bebree wɔ hɔ a wɔnya fa wo sɛ ekum a mhm. wakɔgye adeɛ bi de afefa ne ha mu bɛrima ne nkae sɛ wɔwɔ yere mpo gya ne yere ne ne mma hɔ fi wɔn na ɛkɔm de wɔn mu hmm. hwɛ nipa wu a yɛne yɛmpɛ sɛ yɛbɛka n'akyiri asɛm na nka yɛpɛ obi a wayɛ obi bɔne paa na nka lumba na ayɛ maame akosua sɛ wabɔne mo nyinaa moyɛ germanfoɔ hmm. ɛna ɔdɔ nti wabɛtena ghana ɛna lumba yare 17 years hmm. sɛ lumba yare 17 years a nti ɔdɔ buroni mfe wobɛtumi apagya yare ni 17 years Yarefoɔ so te ho tena ɛya. Adɛn na nipa mpɛ nokorɛ saa? Nipa mpɛ nokorɛ. So nti yɛbɛsrɛ yɛn nuanom mmaa ɛna adeɛ wei so no so no mhm. akɔfa problem aba wɔ Ghana o. Kɔfa problem kɛse aba. Ɛsɛ Ghana sɛ wowale awaleɛ nkrataa de afiri Ghana akɔ aburokyire a mhm. wodi agorɔ ɛbɛfeeli o. Saa. Ɛɛ sɛ ɔmo sɛ ɔmo nye maame akosua sɛ wa certificate ntum. Nyɛ sɛ yɛn gye aburokyire awale ni ntum. Ntum deɛ na Ghana deɛ na nye ntum. Akɔfa asɛm aba. Okay. Ghana yɛ ɛte awale obi ne ne ba obi ne ne nua obi ne ne wɔfa so obi kura onim no kura fake awaleɛ mm. ne yɛde kɔ na yɛtumi kakra ne yɛtwitwam na obi afa ne wei na obi afa ne wei mm. nam sɛ aborɔfo no agyi mi nti ɔmo gye tum yɛn ne yɛn ni ateɛ mm. yɛde yɛn nyɛ ɔmo deɛ ntum yɛte ha na akɔfa asɛm aba yɛte ha ɛsɛ onim sɛ adeɛ wei fɛkyerɛ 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 aduru international mm. yes aduru international aduru international na me se ɔmampanyin JJ Lawrence mhm. ɛkɔ America koraa yɛ ma no convoy police escort mm, ɔnya bi ɔnya bi ɛnso so yɛ maame akosua sɛ wakɔnya police convoy escort hɛ nya asɛm ketewa adeɛ nyame nyankopɔn so ahyira wa ho ah, nipa dɛsɛ ne yɛ ho hwee a ɛnyɛ yie yɛmmu sɛ ɛho sɛ lumba too nnwom too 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 no ɔtena aburokyire nya police escort da dabi yɛn ho biribi asa da watala Abigya president wɔkɔ America mm, yɛama no escort. Yɛama no escort. Ɔhu de Nyankopɔn tumi yɛ. Atamfo, mm. mo ano bɛyɛ sɛ pɔ. Na mo nim sɛ mo gu maame n'anim ase. Mm. Ɛsɛ maame na adane star no. Ɛsɛ ɔyɛ star, ɔbɛsi ne kunu anan. Ɔdane star o. Ɔbɛyɛ star. Na akoa bi a na ɔsosɔ me yere sisi ne deɛ. Ii nana me kan me hu video na m'ani sɔ. Mesi ade a mede bɛyɛ no John Lectre mpo mabɔ odua na wo papa panyini wawu kura nkɛyɛ. Akita wo yere sisi saa. Ɔsi yɛ nam sa maame wo nkita kɔte na dada wo. Adeɛ bɛn na woyɛ ne sɛ me yere ani agye nti wofa advantage. Edua ma boro saa akoa no. Medɔ nyame. Ɛna anigye mmoro so. Papa si kura masa no. Papa si kura ɔfrɛ maame prɛko pɛ no. Masa no. Wo deɛ bɛrima wuyɛ bɛrima wuyɛ na mede ama no. Bɛrima wuyɛ paa. Hmm, na ne nyinaa yɛ aho ɔmo hoahoa no. Na wa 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 tra hyeɛ. Hwɛ yɛsɛ kɔtɔ de na anibrɛ sɔ deɛ ɔnso obu na prɛ. Kɔsɔm ee dabi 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 na John Little mpo no koraa na wayɛ sɛ nkuruma no koraa mabɔ no dua hmm. na wo. Na bra panyin no ah. ɛna ɔdi amia onyina yie ana ɔmmra abɔnten bɛpa ɔkyɛw. Ah mempɛ kyɛw pa de mɛyɛ ma yɛ. Dɔbɛ ee nana mɛnyɛ saa nyɛ saa wo mu obi amɛn maame. Eh, me yere mu so ho yɛ fɛ. Papa. Ee ɛsɛ aburokyerɛfoɔ mbɔ life saa. Mm. Mo ho fɛ. Aburokyire deɛ aburokyire. Mo yɛ ma no yɛ kama so animuonyam ah. hyɛ kama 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 ah. kama. Nyame hyira wɔn wɔ animuonyam hyɛ a wɔn hyɛ. Na nkwasiafoɔ so sɛ ɛn na nipa ama. Ɛnnoe na ama. Nipa ba nipa ama ɔyɛ fa ho bɛyi. Mm. Ah. Mm. Ɛ mo nyɛ animguaseɛ no. Okay. Nana, yɛn san mmra court hɔ nom naa no. Mhm. Yɛ wia na ɛsɛn ti asi mu bio. Court hɔ nom sɛ court de akɔkɔhyɛ 29th of June. Yɛ sɛ bosom yɛ yɛdi yɛn anim yi. Aha, 29th. Ɛna Court no se wɔn nsan mmra bio na wɔn nto asɛm no so. Wosusu sɛ abusuapanyin brefo, sisi a no, deɛn paa na ɔnyɛ? Ɔkɔyi asɛm no. Ɔnyi asɛm no. Ɔntumi ne n'abusuafo mfam, ɔmfa ne, ɔntumi fa n'abusua nkɔgyina court. Okay. Nti ɔkɔyi asɛm no de aba fie. Okay. Efie hɔ so na Tupac ntumi nkɔ no. Mm. Asɛm na ɔkɔyi. Wopa yɛmfa nsa baabi nso nka. Asɛm no na ɔkɔyi. Ɔntumi fa n'abusua nkɔgyina court. Na abusuapanyin a ɔde n'abusuafo akɔgyina court deɛ, sɛbi anyam biara sɛ ɔde kɔ adwendwen mu a, emu wɔ ha. Abusua na abɛdi wɔn so, abusua na asa de wɔn akɔgyina court no. Mhm. Nti hwan na wokɔdi ne so? Mm. Hwan na wokɔdi ne so? Deɛ na asi nti a ɔtam abusua de wɔn kɔ court. Obi akasa atia wo. Wokura wayɛ abusua no bɔne na abusua no amfa wankɔ court. Mm. Wo na ade abusua kɔ court. Mm. Ah. Nti ne nyina soɔ ne sɛ. Na nipa titiriw sɛ ebepue wɔ abusua mu paa na ɛɛ ɛkyena bi ɔnni hɔ nom bio na ɛkɔ afe abusua ntumi nka mmɔɔ mu nka sɛ yɛayɛ baako dabi da biara na ɔka sɛ yɛbɛkyerɛ deɛ tete adɛn. Ɛnyɛ yie kwan abusua panyin to paaki faa so no deɛ asomdwoeɛ wɔnnya bi da kɔpem sɛ ɔbɛfiri asase wei so ɔnnya asomdwoeɛ da o dabi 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 ɔkɔfa asomdwoeɛ wai hmm. ah ɔnnya asomdwoeɛ. Nti abusuapanyin a wɔba yɛ si abusuapanyin befo betumi de asomdwe no aba anaasɛ anya sɛ na sɛn. Abusua no deɛ wɔn betumi de do abɛforo betumi de asomdwe abrɛ wɔn. Esi wɔn nyinaa gye ne tum. Wɔn nyinaa gye ne tum. Ba abusuapanyin dada paa deɛ mhm. sɛ asomdwe a wɔbɛnya no wɔ ayie no abusua no mu paa deɛ. Ɔno deɛ ɔnya. Ɛbɛyɛ anka ɔnom aduro ngu ntɛm anaa ɔnkɔhyɛ ne ho akɔmfo. Ampa o. Mm. Ɔnya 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 ɛna wɔnya animuonyam ɛso wɔ Ghana ha bi mu. Mm. Biribiara ni wɔbɛtumi anya ɛwɔ Ghana ha ɛbɛyɛ animuonyam. Na na sɛ ne ne tuo yi soso ho asɛm na besi nnɛ ɛda so kɔ dadeɛ so aba anim no. Ɛsɛ yɛn gye ntuu mu sɛ foforɔ aba. Dadeɛ so aba hene wɔn na esi paako so akonnwa. Asɛm bi wɔ a wɔn yɛn hwɛ ne yɛn kapa dadeɛ so aba hene wɔn na esi paako so nsɛm no yɛbɛsrɛ dadeɛ so aba hene ɔnfa nsɛm wɔn mmra abɔnten na bɛsrɛ nkwadaa bɛtafetafere na ne ho sɛ yaa o. Asɛm pɔtee nti a wɔfrɛ dadeɛ so ayi paako so hene no, ɔno ankasa nyɛ nsɛnkyerɛfoɔ nhyiamu na ɔnkyerɛkyerɛ mu nkyerɛ Ghanafoɔ. Wɔsɛ ayɛ mmienu. Hmm. Sɛ nsɛm no ayɛ mmienu nti ama yɛnhu deɛ ɛwɔ he ne wɔka ho asɛm no anaa deɛ ɛwɔ he na wɔn ahyɛseɛ no yɛte sɛ yɛsɛ ɛyɛ ntam a ada hɔ nom 3 years ho asɛm ɛna wɔhwɛ asiesie. Ɛsi yɛ nso a the last one wɔn hyia yie nso akɔ sɛ daabi tu a yɛtu to park ho nkɔmmɔ ɛna wɔn di nti ayɛ mmienu. Na yɛtutu park a ɛnyɛn biara no paako so hene. ɛne dadeɛ so ɔba hene wɔn na de tupac si so ara. Na no kyerɛ sɛ efie. Ɛyɛ abusua na de wasi so abusua so wɔn ne yɛ bi nti yagye akonnwa ɛnti wo haw ne sɛn. Mm. Sɛ abusua panyin sɛ ɔyɛ ɔhene a ɔda so yɛ abusua panyin a mhm. nka n'ano wɔn kɔdi asɛm nka ne nan gu fam. Hmm. Ɛ wɔn kɔdi asɛm ne nan ntale fam de sɛ dabodabo. Ah deɛ wɔ nneɛma bi wɔ hɔ a ma yɛn nsosɔ so wɔ Ghana ha na wɔdwa n'anum na Asantehene nkwa na ebetumi atumi na Asante ahemfo te hɔ na wɔalimite Santehene. Mm. Wo fie adwa no ɛnyɛ akonnwa mpo adwa gye sɛ Santehene na ebetu. Mm. Sɛ abusua panyin deɛ mm-hmm. ɔyɛ ahuro ɔha abusua no so. Ɔyɛ ahuro. Ɔyɛ ahuro. Ɔha abusua no. Ɔha abusua no papapapa. Ah, Ɔhwɛ n'ano yɛ asapɔn ayie. Mm. Yɛ asapɔn ne adeda no ma nipa nyinaa kɔhwɛ n'ani akyi baabi esie ne nyinaa koraa no yɛ ankata so. Ade na wɔmfa di mpa. Maame Akosua sɛ waka n'ano tum mu. Obi gyee maame ɔdɔ buroni gyee maame Akosua sɛ wa ekunu firi ne nsam ɔka n'ano tum mu so wanyɛ adeɛ. Ɛɛ fɛn sɛn ɛɛ maame Pinaman mhm. ebie n'ano kasa ayɛ sɛ ɛɛ tiwa ɛdi ne kunu deɛ mo soso wa adi nti na wakɔka. Wabegu n'anim ase. Wai adi nti na wakɔka. Kyɛ sɛ yɛn yɛn akosi ankosi yɛn akɔda akɔda yɛn hu deɛ yɛn nyɛ yɛn. Ɛɛ adwembɔne nti obi a ɔmpɛ nokorɛ bi ase yɛ na obehu. Tiwa kɔ Yasa pɔnkɔ. Asɔfofoɔ mo yɛ mo yɛ sɔfoɔ a ma mo nyɛ saa nneɛma no mo nka nipa mom nsiesie nipa ntɛm mm. why ma mo ntete nipa ntɛm keka nsɛm yayaya nkyerɛ nipa na wohu na asa nna kɔsere maame edi ɛbɔne na wayɛ. Maame pɛ na man. Ɛɛ efie bɛ na yasa pɔn si yɛ nyɛ paaki so na ɛkɔɔ daa no. Paaki so. Yasa pɔn tuma nsi fie sɛ mi wu ɛne da mi ha na yɛre kɔ kan ya mo si bue. Efie na yɛ asapɔn sie na wai. Hmm. Monkɔ kyerɛ. Ɛda no paaki so. Nana, ɛ mba kyɛ wadaroma nsuo no wonya bi wo bra panyin nsuo no wanya bi. Enim sɛ yɛbɛyɛ deɛ wobɛma yɛ bi de akɔ fie. Me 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 nsuo me nom o. Ɔwo nom. A wo bra panyin ayɛ company kama kama sei. Maame. Agya hɔ kɔ. Hwɛ, ebi a meka sɛ wiase wɔ ho. Wowe wɔfoɔ nsa ano ahwɛ wɔn nsa na nyina sɛ nipa nsa. Faustina Fosu bɛtena sɛ ɛn na ɛn mɛ mede m'ani to nipa so mede m'ani to nipa so nyinaa na akɔ akɔtɔn nsuo. Sɛ ɔyɛ ne distributor wɔ ga ɛwɔ Kumasi a sɛ nkɛyɛ o. Yɛ ne distributor ɛwɔ Kumasi a nkɛyɛ. Nkɛyɛ o wɔn. Ne tiri so ne na pampa so. O na na mɛnkasa. Why ne tiri so ne na pampa so. Wo nua bɛrima awuwuo sei awu ahomte wuo sei ɔbɛtena hɔ pure water nsuo na sɛ dɛ wokɔ akɔtɔn ɛyɛ di afe ɛna wakyɛ agyapadeɛ nti bebrebe nyinaa na ɔpɛ nsuo akɔtɔn. Bebrebe nyinaa bɛtena ase kyinkyim wɔn ani ase sɛ ɛna de wɔn ani to nipa so de wɔn ani to nipa so nyinaa na ɔpɛ adwuma mi ɔyɛ pɛ adwuma mu ayɛ wɔn. Ɛno no ɔnyɛ adwuma yɛ anaa yɛ deɛ afe ne nya mmaa yɛ ne nti na aba nipa wu a afe so a ne yɛkyɛ n'agyapadeɛ afe bɛn na aba a ɔtɔn ne nua nsuo. Ne nso ne deɛ sɛ yɛwɔ adwumayɛfoɔ wɔ hɔnom a yɛn yɛn close company ne down adwumayɛfoɔ wɔ hɔnom a wɔyɛ adwuma. Lumba te ase ne nsuo no wɔ. Ɛwɔ nkran. Nyɛ lumba wu yɛ ɔmbɛ lanche yɛ. Nyɛ lumba wu yɛ ɔmbɛ yɛ wie no ɔmo yɛ yɛ wie no ɔmo lanche nsuo no. Na sɛ aba Kumase so. Sɛ Kumase aba nana aba na yɛ nua ba first. Wɔkɔ hɔ na kotwa ɛnyɛ Kumase na wɔ. Ɔtwa ɔtwa ne wɔn kran. Ɔntwa ne Kumase. Wakɔ hɔ. Ayo. Na wofira tuntum ɛtɔn nsuo hɔ na bɛtɔ. Nana Kumase yɛ na aba o. Na wofira tuntum tɔn nsuo hɔ na bɛtɔ. Wofura tuntum ada wofura tuntum a wo ah na obi a wofura tuntum a womfiri wo tuntum mu ɛdɛn akɔtɔn nsuo ɔbɛwu yɛ di sɛn. Kanfo na ɔkanfo ama sɛ mu ɛdɛ nsuo no yɛ kama nti obi anom bi. Ɔno na ɛyɛ ne dɛ ɔnom ɔnkɔ so nom why. Na sɛ wonya ba nya adwuma ayɛ na sɛ ɛyɛ ayɛ ɛnyɛ adwuma na ɔyɛ ayɛ nyina yɛ ɛmɛ yɛ wo. Yɛmfa amammerɛ kwan so. Why? Okay, amammerɛ kwan so ne ne sɛ sɛ kwan bɛn so? Amammerɛ kwan so ne sɛ wo nua bɛrima awu, mhm. ɔbaa awu. Mhm. Ɛni wo nua no afi nhyia da o. Nokorɛ. Nua na moyɛ mmiɛnsa pɛ o. Nokorɛ. Ɛna bɛrima no awu na aka mmaa mmienu. Nti deɛ na ɛsɛ sɛ motena ase yɛ. Mhm. Motena ase na moayɛ nhyehyɛeɛ na n'agyapadeɛ deɛ ɛbɛkɔ ne yere hɔ kɔ deɛ ɛbɛkɔ abusua hɔ kɔ deɛ ɛbɛkɔ ne mma hɔ kɔ na afei ne ɛhu sɛ ntotoeɛ aba yɛde nipa no afi nhyiada na yɛwɔ biribi wɔ hɔ a afei yɛabɔ ho dawuro na wo deɛ wofiti yɛ sɛ me nua nsuo na deɛn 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 tama lumba te ase nsuo no ma bi ana lumba wuiɛ mo ntwɛn nti afe nya mmaeɛ no nko adeɛ ntwa yie ah afe bɛn na aba a wɔpere ne ho kunani ɛɛtɔn wo so so a ɔbaa wuo so a wɔsɔ wɔtɔn nsuo nti wane nkɔtɔ Hmm, okay. Ate aseɛ. Ba yɛ den nso na ba bɛdu abusua. Maame, obi anfa advert nya o. Dabi mi nya. Odi agorɔ a yɛbɛ fan o. Mi nya nya advert. Na nsuo akoduru nsuo bɛ na akoduru. Ba bɛ kuma na na wo video no aba kuma se. Na nsuo bɛ kuma se na ayɛ ho advert. Dabi ba mi kasa aba. Ɛmaae. Ei, asɛm bɛn ni. Nsuo bɛ na aba. DL, DL water aba. Mami sky. Ema sika. Sɛ woyɛ advert. Menya advert. Na wo kan wasa advert na woyɛ. Mena menya advert. DL aba Kumase. Ɛna me se na nsuo bɛ Kumase ana abɔ ho dawuro. Dabi ba me ka kyerɛ sɛ aba wonya ba gyina woyɛ video. Ɛna so wonte ase. Ɛna me sɛ yɛn nkran no kɔyɛ ɛnyɛ Kumase. Why? Yɛ fɛnsi wɔ. Sɛ de wa na wo nua ba nti na anim sɛ ɔkɛ di Kumase ana ɔyɛ ne nkran. Wa na abɛhu o. Na ɔka no ɔka sɛ abɛ Kumase. Hmm. Wote sɛ ɔsɛ abɛ Kumase. Oh, Nana ae. Na wontie video no anaa? Adɛn na Nana pɛ sɛ ɔde asɛm hyɛ mi? Nana wohwɛ. Memfa asɛm biara nhyɛ. Nana wohwɛ video no. Nti wei ne na wɔyɛ sɛ mede m'ani tu nipa so nipa di me hwɛ mo nyinaa bebrebe nyinaa wia. Mm. Hey. Mm. Nana ɔtɛ gbɔ ɔtɛ ɔtɛ num bi koraa ɛde bi gu fam ah, sɛ ne eh. nua ɔmo a ɔmo awu sɛ awufo no num bi ah. ɔnso te ase ne ɔnso so num bi wɔde bɔ wɔde bɔ mpae. Ɔmo ne nsamanfoɔ de di agorɔ nti nyɛ nwanwa. Ɔmo ne nsamanfoɔ na di agorɔ. Oh, nana ɔne nsamanfoɔ nni agorɔ. But ɔma ne nua no hu sɛ nsuo no nsuo no oh wakamfo nsuo no kama. Nana nyɛ me na meka. Ah, wakamfo nsuo no kama na na ɔkamfo nsuo no ɔkyerɛ baabi a esie ne nua no. Dabi ɛno deɛ wɔnfa nka ho. Ɛno deɛ nka ho. Nti ɔde ne nua no akɔgye nsuo anaa? Ɔfa ne nua akɔgye nsuo sɛ sɛn? Ɔmfa ne nkɔgye nsuo. Nipa nyinaa esu sɛ wo nua kura nim baabi a esie no nipa nyinaa esu. Nsuo na akɔtɔn. Nipa nyinaa esu sɛ nim baabi a esie wo nua. Ɛho mma nso nyinaa gu court. Why? Nsuo tɔn yi deɛ sɛ ɛha ɛha. Nsuo na akɔ akɔtɔn. Tiwɛ ne bebrebe nyinaa. Hmm. Ee, maame pure water. Ana bottle water. Bottle. Hmm. Ebi akyi pure water nso abɛka ho. Yo. Ɛm sɛ nsuo ne tɔn de nana nana de ne nua ba yɛ de n'ani anyɛ ho koraa. Ɛnyɛ na ɛyɛ na ɛyɛ a wafrɛ no. Memfrɛ no. Ɔno ɛyɛ a wafrɛ no. Wa wo nua wa wo die mu a. Mɛnyɛ ne saa. Ɛyɛ a na wafrɛ no. Na mo adi nkɔmmɔ. Nyɛ mela na ɛbɔ nnwom no. Mm, Mela yɛ mela yɛ ne deɛ. Ne ba. Ade na ɔnkɔ di n'akyi na ɔmbaake no. Na ne bi oni oni nnwom to a. Ne nsuo na ɔtɔn. Nsuo tɔn deɛ sɛ na yɛn fa strategy. Nti ɔntumi nni mela akyi na machines na ɔmpepa ho. Ɔnkɔ di mela akyi na ɔmpepa ne machines ho. Ɛɛ. Sɛ mela soso ɛnyɛ ɔno ne machines a nkurɔfoɔ na wɔn bi wɔn studio na wɔn frɛ ne sɛ wɔn na mɛto ne nya ɛɛ ne ne papa. Sɛ yɛ ne papa no ne papa ne papa wɔbɛto ne nnwom. Akra machine a ɔde bɛbɔ band. Why? Ɔno akra machine ɔde bɛbɔ band. Oh nice. Nti maame no nkɔdi nipa n'akyi. No wɔn baake no anaasɛ wɔn nso okay okay. Yɛ asapɔn no ɔne ne yere na ɛto nnwom. Nti ɔno nso ne ne ba nkɔto nnwom. Ɔne ne ba nkɔto nnwom. Na afei yɛhu sɛ wɔn di lumba adeɛ. Mate ase. Na nsuo no yɛnya nkyɛn hu baabi a ɛbɛkɔ. Bebrebe a ɛkɔ so nyinaa yɛnhu baabi a yɛde lumba to yɛ. Nipa esu, nipa ɛtete, nipa edi awerɛhoɔ. Wote hɔ sɛ ɔni agye sɛ wotɔn nsuo. Ɛna ɔtɔn a na ayɛ den. Ɔbɛtɔn nsuo nsuo bebree ni Ghana ha. Bebree wɔ ha. But ɛno mmom na ɛyɛ ne ɔno ani deɛ mu dea. Ɛyɛ ne dea. Mm, ne nua bɛma deɛ. Ana wɔn afa bi amɛsɛ bu ayi n'ase. Ebi na wɔn nya saa bɛ na wɔn nya ntwa ebi. Ɛne wɔn nɛ. Ɛna bolas abɔ nnwom no. Wɔsi lumba body wei. Wɔn nkɔ kyerɛ baabi ɛwɔ. Yɛ deɛ ehia ni. Mm. Na sɛbi aboa koraa yera a yɛhwehwɛ no. Tumi tena se yɛ nipa bɔne sɛm sei. Na wiase de wobɛgu obi a wobɛtwa. Wɔn sɛ nnoa ne nnɛ o. Mpanyinfoɔ sɛ nyɛ da bɛto boɔ atwa aso afram. Saa da na mpafe bɛsi. Mm. Na wɔn de wɔn toto wɔn pɔn ka wɔn bɛhyia fa bɛwu mu. Yɛwura so kan ɔsɛ mmerɛ yi ni nka so. Ah, tumi yɛ awerɛho sɛm sei. Mm. Adɛn? Deɛ paa na lumba ba asase so bɔne bɛn na ɔbɛyɛ yɛ? Bɔne bɛn ɛna papa no yɛ yɛ motumi gu n'anim ase sei? Ɔbɛto nnwom gyegye yɛ ni. Ah, ɛsɛ wɔbɔ nnwom sɛ kwan na abusua de pɛ bɛmu ya mo bɛtu nyina na ɛsɛ nokorɛ. Akɔgyina kɔbu pa sɛ wotɔn nsuo. Ah, yo, nana. Mm. Eh, yɛ sɔ so mi misa. Akɔmfo munya broken heart a ɛnyɛ kora o. Hwɛ. Mo broken heart ano ɛden dodo. Na sɛ Wontumi nyina no. Adeɛ baako a. ɛyɛ a na ɛwɔ wiase ne sɛ kɔmfoɔ wɔ atenka. Saa. Na yɛwɔ nneɛma bebree bi wɔ hɔ a sɛ woyɛ kɔmfoɔ a ɛwɔ sɛ tɛm biara no woma wo yaw no wotumi control wo yaw abɛfa mu. Mm. Ɛyɛ a na ɛnyɛ ɔbaa nko ara na ɛtumi ma broken heart o. Mm. Adwuma bi tumi ma broken heart ankasa. Bet bet koraa ma bet yi ɛtumi ma ɔnya broken heart. Na kɔmfoɔ deɛ wopɛ ɔyɛ ne yɛ ma broken ɛkura broken heart pa ɛyɛ akɔmfoɔ o. Mesi obi bɛtumi de kakra bi ama wo ɔbɛtu pono. Ɔde krrr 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 krrr. Ei. Ɛna asɛm bi asi ɛyɛ kɔmfoɔ bi a opie sɛ opie yɛ so otu kwan so mpo sɛ ɔkɔ nwura mu kɔtete ahaban yi aa ɔbɛduru fie a ne yere na bɛrima foforɔ ɛne no ɛda mpa mu yi nti broken heart no kye no wɔ dan mu hɔ naa na nana kankye otwa ne ho girigirigiri ehu ya ne sɛ ne yere ne ne mpena na wɔn gu mpa no mu nyinaa na ada ne apɔnkye sisi mpa yi so yi. Na ne wɔ kae sɛ wɔn nkyɛn wɔn ntwa ngu bosom no so ɛ. Kɔmfoɔ kɔ wɔn aka wɔn apa kyɛw kɔmfoɔ so ɔnane wɔn nipa nnɛ ɔkyena so ka ho. Dabi o na ɔwɔ deɛ ɔde bɛsɛe onim deɛ ɔde yɛ ne yie. Mm. No ano no. Wɔnya adane de asa. Ah wɔnya adane de adane. Eyi. Onim kura mu ɔnyɛ. Maame ne paapa maka. Mm. Saa. Eh. Wɔn sɛ bi a wadane deɛ obetumi asa aka nkyɛn nka. Dabi dabi dabi. Ɛno ano no. Mm. Ayɛ sɛ mepum a wogyina me bɔɔl na awu a mentumi mfa nyɛ ɔhwɛ bio. Sɛ atɛm to kɛ aka. Hey. Wɔn ti wɔn ntwa ngu bosom so. So yɛ da wɔkura wɔka ɔde bɛda abɔnten abɛyɛ dɛ. Hmm. Ah. Ne bosom bi nni apɔnkye wɔn. Oh. Ne sɛ ɛno ano no. Ɛno ano no. Ɛna asɛm a wɔka yi mu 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 edu ne sɛ ɛno ano no. Wɔntumi na ne wɔn nipa. Dabi dabi ɔkɔtɛ ne wɔn nipa yɛ dɛ. Yɛtumi sɛe adeɛ ntumi nyɛ adeɛ yie o. Saa. Ɛyɛ wɔ duro bi wɔ sɛe adeɛ nyɛ adeɛ yie. Hmm. Nti no ano. Ɛwɔ broken heart ano ɛdɛn. Dabi na sɛ woyɛ kɔnfo ba ɛ woyɛ ɛyɛ fɛn sɛ woyɛ kɔnfoɔ yere na sɛ wosɛ wo kunu dan mu wobɛma obi abɛfa wa hmm. ɛnyɛ de wobɛhu koraa ni. Hmm. Na wɔ sɛ ogya bɛrima no ma no kɔ. Hmm. Me a megya bɛrima no ama no akɔ na ɔbaa no madane wapɔnkye atwa agu bosom so. Ah, sɛ bɛrima no deɛ bi a wanka no koraa nkyerɛ no waba salame. Eh? Eh? Na ɔyɛ dɛn nso so a ɔne te kurom hɔ nko ara na ɛma onim sɛ ɔba yi ne deɛ nie. Wɔn taa yɛ. Na atumi sɛ yɛ anam yɛ no abɔnten. Ne ne deɛ ɔsɔ ɔkɔ try kɔnfoɔ no ahwɛ. Ɔn sɛ yɛ mmaa bi te sɛ wɔyɛ mmɔne a mɛtumi ama w'adamfo koraa ne ma da. Saa mmaa no bi wɔ hɔ. Ɛna ɔka sɛ bu yɛsɛe adeɛ yɛntumi nyɛ ɛyɛ na wotumi sɛe obi adeɛ saa ɛsɛ ɔde brɛ ɔde abrɛ wo anaa sɛ wo fu saa sɛ nka wei deɛ bɛrima yi wamma kɔnfoɔ ɔbaa ɔbaa ne yere hɔ. Ne yere no hɔ. Ɔbaa ne yere no hɔ. Bɛrima no na esi dan ma ɔbaa no. Nkyɛn na ɛba nka ɔbaa agya no ɔyere no mmom apɔnkye deɛ ɔbɛka ho no deɛ ɔno sɛ nka ɔkɔpɛ deɛ ɔdɛ mu hɔ na ɔma bɛbusa sɛ ɔkɔ ɔkɔyɛ dɛn ɔkɔyɛ dɛn so hmm. deɛ wɔ bosom bi wɔ hɔ a ɔno ne bufu no ɔyɛ adeɛ a ɛna ɛyɛ na nyɛ adeɛ nyina na ɛde bosom yɛ o mhm. yɛ obi wɔ ɛde nhaban na ɛyɛ hmm. ne mɛtumi ayɛ wɔ adeɛ mentumi nyɛ ne yie bio Hmm. Na nokorɛ paa. Ɛno no obi na ɛde ɛde ma brɛ wo anaa sɛ abufuo. Sɛ woyɛ ma adeɛ na ɛyɛ me ya. Meyɛ wadeɛ deɛ a. Ɛde bia meka me sɛ akɔm a yɛkɔm no ɛyɛ nneɛma mmienu pɛ na ɛwɔ akɔm mu. Woanyɛ bi a wonyɛ kɔmfoɔ. Okay. Sɛ obi bɛyɛ wadeɛ na ayɛ ɔfɛ na wahyira no na ayɛ adwuma. Sɛ obi bɛyɛ wadeɛ na ayɛ ɔya na wadome no na ayɛ adwuma. Saa nneɛma mmienu. Saa nneɛma mmienu pɛ na ɛwɔ akɔm mu asa. Okay. Woanyɛ saa tumi wei mmienu a wonka akɔm ho. Hmm. Dabi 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 wonka ho. Hmm. Ah, kɔnfoɔ yi sɛ nka wanane akɔyɛ apɔnkye a mhm. nka wanam ano wɔka asɛ korɔmfoɔ bɛwia w'adeɛ wo korɔ wonim korɔmfoɔ no bɔ ɔno ohu ano onim hmm, sɛ wei na mewia no no kɔ wia no kɔ ɛne hwɛ hwɛ nkorɔ mu ɛne ne nnɛ o korɔmfoɔ no ayɛ adeɛ mamfa nkrɛ ma ayɛ adeɛ ma no wɔfa mfa nkɔma no wate ayɛ adeɛ paa ɛwɛ akɔma no gya mo nyɛ no kɛseɛ ɛna nka ɔnya aboterɛ so na ɔnya aboterɛ mfa nyɛ hwee yɛmfa aboterɛ nyɛ hwee yɛmfa nyɛ biribi na ɛde aboterɛ yɛ mfa aboterɛ nkɔyɛ wei na hmm. mekɔ aba ade me ah ade ɛde yɛ nko hmm. sɛ me ne me yere tie hmm. wei wɔn nkɔtwe tuo na ɔkɔnya aban ama ne o oh. adane no mo adane mo apɔnkye eh, kɔnfoɔ bi na papa bi na ɔwɔ mmaa wawo mmaa bebree ɛna ɔso wɔpɛ bɛrima mhm. na kɔnfoɔ yi gyegye ne sika sɛ ɔbɛtumi ama no adane awo bɛrima mhm. ɛna agya ɔbaa yi kɔnyem yɛ bɛrima yɛ ani agye Ɔbɛnya bɛrima. Ɔbɛnya bɛrima ɔkɔwo yɛ akɔwo baa. Hmm. Kɔ etwe sekan. Kɔnfoɔ so. Kɔ kɔnfoɔ fie. Kɔnfoɔ no hu na ɔfa no nwo. Maadaa na ɔbaa maadaa na ɔbaa ɔbaa bɛrima nko bɛdi awuo maadaa na ɔbaa. Afei na akɔ na te agyina. Sɛ obi ampɛ wudi ni wɔ ne fie. Dabi. Ɛno ano nti ɔsɛ gya mu ma ne ka. Ɛno ano no a ɔmpɛ na ho asɛm. Nti wei wanane n'aboa. Hmm, Na akɔa no pɛ kɔ kɔnfoɔ no ne hwee. Makɔ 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 yusu ne yere aba. Makɔ dwam koraa ɔde ma nyame hwee. Ate ase. Okay. Ɛna yɛ na wase. Next time ɔde bɛyɛ sua deɛ. Ɔde bɛyɛ sua. Na next time bɛn bio waka hɔ. Na sɛ wei wɔ sɛ ɔmo twa gu bosom so sɛ bosom no di apɔnkye sɛ wakɔtɔ apɔnkye na ɔde bɛyɛ n'adeɛ. To ntwa ngu so. Ntwa ngu ntwa ngu so. Akyire din. Akyire din. Nyɛ fɛ na mekɔ yɛ yie biara. Yɛkɔ deda nipa yɛkɔ mɔkyere biara ni hɔ. Oh. Okay. Ate Na ase. sɛ ne yera ne sɛ me mmerɛ a me me motia fa me kɔ nwuram sɛ me man 7 days. Mabusuafoɔ kɔ abusua na ɛsɛ motia na afa me. Nti wokɔ na sɛ ɛsɛ bosom ne de na yɛ n'adeɛ a sɛ na watena baabi. Wei nyɛ kɔmfoɔ saa Bɔkɔɔ. no. Mo nso kɔɛ wankɔhu sɛ nipa mogya gu hɔ. Ah, yɛkum nipa da hɔ. Apɔnkye. Nti sɛ sɛ apɔnkye na ɔde afa kɔ yi. Apɔnkye fa kɔ fie. Fo apɔnkye kɔ. Kwasi asɛm saa mo to agyimi saa. Kyɛ sɛ nnɛ deɛ mo fa akɔmfoɔ nyɛ hwee. Na nim sɛ kɔmfoɔ koraa tena kurom na ɔfɔ ɔbaa a ɔne no gyae obi ampɛ. Saa. Ɛɛ. Ɛyɛ sɛ ɔbaa no ho ayɛ fi anaasɛ. Dabi wosuro. Wosuro ɔba okay ne ho ayɛ hu. Ne ho ayɛ hu. Na wokɔfa no na sɛ kɔmfoɔ no de fɛ wa na ayɛ no dɛn. Nti. Wia na kɔmfoɔ ani da so wɔ mu. Nti yɛmfa. Yɛmfa. Oh, akɔm tetefoɔ no nyinaa akɔmfoɔ no na yere gyae a gye sɛ bi a ɔfiri kurom hɔ koraa kɔtena baabi wotumi atena kurom hɔ paa obi ama hwan na mmara ne kɔmfoɔ fa mɛwɔ no hwɛ Ana yɛn na wase. Ah, yɛn na akwa de wase. wayɛ nipa bɔnesɛm Wanyɛ adeɛ ɔne koraa. ɔbaa no nyinaa ɔmo so na ɔmo awia na abɔ ɔmo woyɛ Ah, kɔmfoɔ bɔne kɔmfoɔ saa yere wabɔ deɛ dam sɛ sɛn. sɛ ahohoɔ so gu hɔ Oh. kɔmfoɔ ntumi nhwɛ Asa kura dɛbɛ obi epono ma ne fa mpoma mu. Ɛna ohuri si hɔ. Ohuri si dan no mu. Ayɛ ne fɛnfɛn. Nana yɛn na wase. Yɛn na wase wɔ adagya onyama yɛ abusua. Me na wase paa sɛ wɔ so wɔnya adagye na wahwɛ yɛn. Mesrɛ wo subscribe to channel no. Like share mu obi bi enye bi nhwɛ. Comment section wɔ so yɛ wo dea. Ɛa na wakyerɛ wadwen ama na yɛ kama. Yɛn fa wo nsi ha se Dasɛn na yɛbɛsan di ahyia bio. Makra wo. Kuro a prako nnim sɛbe odwanbubuo bi asi kuro no mu a wɔse wadɔre sra. Mpanyini wɔntena fie ɛma asɛduamfo. Blani pue firi mantam bɛhee see pee, ɛnyɛ nkwandɛɛwa a na ɛyɛ sotorɔ na wagye. Ansa na odii ase bɛyɛ fitaa na anom akɔdeɛ berɛ nsi amoa wɔtua ne nsam mogya bu mu onim ho bi. Dua n'ani we kraman. Woyɛ sɔfoɔ koraa wonyɛ yie bio. Tɔntɔnte tɔnte yɛnom saa ne yɛfa adeɛ. Nyansapɔ. Aboa no ntakra na ma no yɛ kɛseɛ, na ntakra bɔne deɛ, fa nyinam kwatere kwa. Ɔdawuroma ntoma yɛ fɛ, ne din de sɛn? Ne din de Obama. Akwadaa w'ano so na sɛ wo tiri mu wɔ sum a, ɛnse bratam. Sɛ fɛmfɛm ne hɔnhɔn hyia a, na mmirika asa. Sɛbe, kaa yɛatwerɛ ne mu Nyame nnae, abu afa so, ɛnyɛ deɛ yɛatwerɛ ne mu Twɛn Nyame.